Anwako. Oi. Anwako. Anwako, o shwe nim jobri sa on ti asem se anwako we. Opie. Ekwai. Okwa abam. Na me pacho. Oba nyako ho ana oba amwako. Musame sem force. Me benyako man ka me jimi se mi musa nyako we. Me ba amwako ho. Se se uti na frɛ na mama na hese. Na me pacho oba he no se bie nipa na wofi. Ni die kwan so sanka wotia me. Na oba ya atemdidi de me nti ase. Wo so wasoa wo me papa. Umu nipa wo ho. Me na me ka che obebu mi o. Wo bebu me. Esan se me ebedru me bu behia me papa. Wasetena wo de ti wo fie hanum se wo ti wo nua nchen no. Ne nyina so anase ne fapem kese na me ebegina me so. Na so wanfa ni dia ma me na me tu mani tasi wo so a. Wo ho. Wo beye mobo. Wonti na mani nka fie ha no. Na me amo akono. Mese da ne na tena se. Na me de hyehye bi agu akwam so otimi di so wo ho a. Eno ano no. Anya sa wo. Hwekra na manta na mta wani bebre wate. Umwa de. Wo baba beto tome ma no abebu samsam hwehwe nya akwa na asese wo abodam. Wo beti a che me de menya ana. Ya sema kwa. Ni amo akono me ne be kasa. Wo e wo so wo kɔ ba bia wo firi ba yo. Anya sa me fie hanum se me amo akono mi ne ntena ha. Esa sa wo me hu a na me bokra afono me. Me sɔre na mani bu anim se ya na me ho yɛ mbasabasa. Ti amo akono obenya asempa bi aka che na fa. Sanfu akwakwa ne ni fra ni masem. Lanom moya botre. Aso. Na we. Ano madaru ma ho. Na me na ukasa we ni hwe nchenchen. Oh, antisa. Hwemenim na yeni nkom. Aso. We show ni mi se wo mu se me show ni. Show ni. Jura. Be say ya me pa. Enka. Echina. Hia me nkwankwa nua na. Sa. Iya so. Ade nkomo ho ana. Na de woni mi se nkomo. Sa. Komo emu nua ma emu wodin. Me na ukasa hwemenim. Aso me show ni se di OCP power ni echi no. Ase sana mesie. Woni se me die sana we. Wakano wakamati ananum ya adoma echina no kwa abemu ntempa enko ma me ne obedi ne hia me sinka me kona me ba debi enka yedi nkomo ni wia na me ne oni na etu pasa kwa abe ate wakamati se de obeka bia no me diso ubediso enti wediso enti ubeba yebeshia wanko enti me ma betwen we ba na metio mate why me do fie and you any feminine aso yera aso kabrani aso na boko dia oh bibia e boko me ho na tame ejidi o same yonku kunu me hu ana me ne ade nti me ba wo ni ade aso fa me bi se pemfayo nti fa me ni mu ne ni nkomo ate nananum ya adoma china beba me ho ni na tweo ai aso abna Afa, we can't hear no jitu musu obeba. Me jere kwa me hu mani mu na me. Obi a na hu mani mu o. Mira. Hey. Nada. Happy. Umetiano uko wangami. Fache mena. Nze na fami. Ne wose meko kukumu ko ye nti. Fache me. Ina na se wo bi. Wampa enti wo pentem krasa de wo kra me keke no so. Eno so ade. Ye mu ni faso fache me. So.
Enye hwe mate. Me dia cho. Miwa. Me pesa nka mkosela na. Sika kwa na kwa maka for na page ni kakra. Abi meja ni kwa na meja kwa. Mate odi. Na mo dia bana. Wa no hwe sunye no na fo. Sika bi da ho na odi aka. Mi breni. Okwa ka chechire wa se mesi omra no afi no omesra ni why Miwa. Ede ni ko. So call mama. Na so ko aka chechire wa se mama fi no nje omesra. Miwa. Afi de wa fechire wa abra wo yire. Me wo nchen. Wo se chire wa wo nchen no ni ade. Na se me wo nchen wo ni. Na kuma ntwema no si bone. Sabichiwa no unua na no. Ena enipa so de. Se obetina fi akaka. Owa no ni ni no di nkomo se de me no ni ha no. Ya me fe no. E unti na mama kasa. Tuma no si bone kwa. Na so shedem ho ye de. O shedem o kwa abem. Na me comedy mo. Na be call dem a wo hye ho uni wa hwe mre. A wo hye wo hye dem za se na botsana no na kase. Ade wo buafu ani. Sisu ne ko na ejai se wo hye dem sa no. Iwa ni so. Mo akoma mrafo. Na se na nse de wo kasa emu nyame ko. Na be ma wo hye dem sa me kwa menim se oni ho. Se wo hye dem. Aduane e ko hin be nyina wo bedi. Wo da wo nsore ntem. E ka so na wo buafu. Na ko me kwa ba. Why? Mate. Ntin kra no why? Se de me kan no na kwa why? O de mate. Na mo fa wo ko mate. To go to yi man why? Bezina. Miti ni nyina. Enti ubema chiri waba. Mo. Bezina me yakola. Oya ade papa. Oye den kwa ma chiri wansi fia. Chiri wa de da bi. E ma ni nsi fia biem. Bezina. Chese. Sese ma dwuma ye mi prekese na. Me nti na me biase. Chese. Chiri wa afede me no te house chiri wa wo nche we wa ha wo nche. Wi asem wo so bi wa no kra kan. E wo yire anim. Hey. Na se mi de mesre se o ka den okoba minim se ne buge fi se wa ma chiri wa ma. Mo oye den e ma chiri wansi fia mesrew. Mesrew pa so opo so ndwi pa de ma chiri wa ma ba bi. Mi yana mako awan mu wo. Na wa me to wo di na me ma bi ni ansa na wako. Ma me to ke be bli sisi a wa. Da. Abudano ma. Asembi chire madwe. Sa. Mi asembi ya me na mpese mbi susu mu chire. Ojo acha mo to ho chira me. Ma me kunu. Aha. Emleti awani. Nsesaye kakra ba na kwen. Oh, shatan. Onu a won hyeda se woni wo ku. Enso ne niam hyeda nsisi so mame. Na de twa ma wo agya ma dwendwene kese wa asem no. Afede emre sima ba ku biala. Chire wa nkomo. Na chire wa wen. Anadwo ne yada chire wa. Ade chia no pa no wasole chire wa. Chese minim ma de kodia. Chire wa no. Mama dwene mpesa msoma dwene bone. Na so de ekoso mame. Eni nyai. Oh, we bi asanya bone bia. Engene bone. Mame engene bone. Sana yire no. Sana yire nua. Menwune bone yu na so we ne so de wo sibisa na de anu de. Se minim bia man. Nti se no de tirewa na adoso. Oh, we dia. So, pese wo ba ha de ma ne mo da hoi. Wo ba no wa mo wani akono ho. No atwa de wo ba ye wo ho. Ati. Sa. O pese wo ba wa. Ma ne mo da. O ba no wa mo wani ada ho atwe. Atwe hwe no na wo hwe. Wo wie wani hwe no. Ade kodi o ba wo ba ye no. So wo be hu. Mama waka o de mate na emu ye minna kakra enso ma ye ne de se de waka no me ye ne sa Emu ya wona. Sa se me nyanti ase wo chiriwa no ma me nya se bia wo busa ne se wo mani bibi mpo no aka se e bia ohwehwe ne ama ne sika bi kura
so anadwo nam kura no obo di cross kyerwa ena na kyerɛ sɛ wadwene bɔne ama wo nua no mɛboa ma menya saa na me part na kyai na me ka sɛ sanka wɔhwehwɛ no po no wo mani bibia so pɛ sɛ wo mani bibia obo mama me enka menim na sɛ de wo sibusa na sɛ metirim na yɛ me na me ka sɛ me dwene bɔne ama no obisa na ase susu ho akyerɛ wo ana juja shi mu amwa da kura ni obisa na ase ati kyerɛ wadwene bɔne kyerɛ ne bi a wukunu no wa pɛkyɛ wa aduane na apɛkyɛ wo kyerɛ ma me menwene bɔne ɛkyerɛ madwene nti na maba wo nkyɛn sɛ me no obesusu ho anwene bɔne bi ya no ɔne ni fu ya ɔnwene bɔne bi ya ama no nkwadwene bɔne bi ya wo ne yere no ɔno setu ni nua no eti kyɛ ni yiri nua wo bɔne di a eti kyɛ de wo bɔdi ha ana kyɛ di ano ada wo krafo ana me krafo sɛ na nti me po bi na twekora me nua sɛ me nua no de wɔnyɛ hwɛ me kunu na order ne ye bi adi na wo me ma me no ana me no wo ba be susu hu na dede a wo ye ana ko ne okunu ntutu wo yi ahyem sɛ de wo kekai de kyerɛ unyua no na wadwene bɔne di ama ne kyɛ wukunu ya ana kyerɛ wa nti ɛtete wo dwene bɔne di ama ma me wo de yi ntwa so betwa wa wo yɛ kodafo pa wo ma kodacham di wani wa wunuru cha ma kodacham di wani wunuru ɛtete wukunu no koda wo bɛfo ba wunua na akɔdwene bɔne ama ma me na me po bi ne na akɔtwekora ye me nua na me twekora ma me nti sɛ bibi kyerɛ ma dwene hwan na me ko susu hu kyerɛ no na hwɛ nya adwemfu hwɛ na betutu hu akyerɛ fa adwem papa betutu kyerɛ fa adwemfu we metutu kyerɛ oye mɛsɛ kwan oye yo kyerwa adena sɛ de wonfuma asɛm kura anya asɛm ni sɛ me fro no twa fa me so me just de make bie ni ho a wote kyerwa wobɛkumi o wobɛkumi aden kyerwa nti me nya wo kakra kyerwa ɛsɛ na me kasa ne ho kyerwa enkroma me do aden ti na mpɛsɛ ɔbɛtɔ ho ase sɛsɛn enkroma chansin bia ni ne mu aso de ade ne da ne so wan fa to wan pani se frito aden ti na wan kasa won hwɛ wo ho na wan fa wani mu ho akonta na won pɛ de sɛbe ene wo pɛ ene de sana wo ka kyerɛ me kyerwa kai wati o hwɛ me no yemi no ya ye bi pɛ yin ya de ai yitimi sere saa don hwɛ me no egu so sere ene na de wo kasa me ya se de kyerɛ me kyerwa enkroma ni ti atwamu ani sɛ me mpɛw mentimi nware ka kyerɛ me so wudi esa sɛ metri wa me hwɛ school me hwɛ akoma me se me hwɛ sika sɛ pa sɛ wugina hɔ sɛ sie pa wa wie ni ho a wayɛ sɛ toa no de metri wa wunya me so mama me ka sɛ me kyerɛ enne na hu sɛ toa o enne ana hu sɛ toa kyina ɛbɛdane ɛkyina bɛsesa o mentimi ntwɛn kyina ɛkyina bɛsesa kyerɛwa na sɛ wohwɛ paa sɛdeɛ mesi dɔw na mede makoma ma wo akyerɛwa wobɛyɛ de kotwa to makoma ho wobɛyɛ na wode kotwa bɛto makoma ho na mepepa yɛmpepa kyerɛwa wobɛkume o wobɛkume adɛn kyerɛwa adɛn enkroma okura me ho ne sɛ wotaa me ɔdɔ kɛse a mayi ne deɛ akyɛ no so aseme taa o wotaa me papa nkroma adɛn ntina eti sɛ wo pa wo ba ne me a enka bɛhyɛ me sɛ me ware wo so bɛɛma me na ɔkasa aseme kyerɛ me no kyerɛwa na mete wo mete sɛ ana hwɛ me mete sɛ hwɛ me wo hia nti wo nsɛ bi wo hia nti wo mfata bi metimi akɔ kyerɛwa me sɛ ɔmɛ nkɔ mpakyɛw wode kare bi kyerɛ me na m'ani nyɛ kɛkɛ wae mpakyɛw mesrɛ wo hwɛ ne wankɔdi bɛrima bi yɛ akyi o na kurom ha deɛ sɛ wonim na kɔdi bɛrima bi akyi a woku me kra firi sɛ wowakyi no mempɛ wo baabia bio wɔ kurom ha enkroma bayerɛ ne prɔyɛ a ɛprofiri de ɛdi firi baayɛ o ɛnɛ ka no nso ɛbaayɛ badada nyɛ ɔfɛ woyɛ nti a enkroma ma meka bibi nkyɛ wo mewɔ kra na adwane afiri ho saa anomaa o watu kɔ wo hia nti ɛnyɛ paa mempɛ wo nti o wɔ kra na ani ho wogya kora de kra yɛ dɛ ehia wo sɛ wode wɔ kra no de yɛ dɛ ehia me o deɛ ehia no de wawu obi ehia no de nakɔhyɛ fam megyina me ne wo kasa tetema da bɔ dwom a me ne wo kasa wo te me ne kama kama yi ɛdeɛ na sɛ ehia me eti wa pa wo ho yɛ wo ho anika sɛ bɛma sɛ wugina ho woni mu tɔ woni mu tua
Sabi ne mdi. Kwa. Ana wo de Kekedi. Dabi. Kai. Dabi. Tiwa. Hey! Tiwa cho. Why? Tiwa. Tiwa ba tiwa kumo. Ba tiwa kumo. Ah, me ko to dwom go. Embe buku bi wo agu yi aso. Tell me na buku to dwom. Tiwa. Hwe. Enkroma. I want you to say some who fi prepare share. Oh, Tiwa. Yeah, brother. No na mama no. Wei betimi aso me nyama mani atwa nkyene. Tiwa me so what? Wei, ka me ka kire wo. Se me menya defo be wa no. Me be ware defo pa wo krom ha. Tiwa what say? Wo beti me mayifu hia de ne wo betwa ahwe. Oh, hey. Wonya obi a wa no. Wo de wani ka mu ana wo de one wakoma. Ekọ benkrom. No betimi ahwe wo hia no wa ma na yeyi a. Wa no to no. Tiwa. Oh, Tiwa what? Ese wo pa me cho se me kro be ware me odefo no emfa won kana pa afo no ho anaza se. Mi so wo na mu no me ho ya mi yi. Wo ba me ko tojo ma ye me wo ho ya oyi. Ja me no pa wo so. Tiwa. Tiwa. Samu dende. Tiwa. Uja mi wako. Ana mi patra ha madiache. Metra madiache, wo de onu ma be fa mi kofie. Metra madiache. Ana me de makuma ma. Na oba sa wo sa makuma sa. Tiwa. Ona family ameda ha. Mi ko be bia ameda say, wo de obahu. Meda. Abuduwe. Abuduwa. Abuduwa. Tise wani fia. Kwa. Ba ti ko de bia. Ya mami nya so kro yim kra de nsefo kra no. Kedo wa. Mami. Enkroma ni nya ne kasa kire o. Nya enkroma kasa kire ka kire ne se me so nya ma brabo mami. Ada na enkroma o tata me sa. Kedo wa. Ade. Enupa wu pekun. Wona mo wu fira banti ba na du na pem na de kasa. Wu fira banti ba na du na pem na de kasa na kukutu aso. Nti se obi e wo fie na se ne ba ti wo be wa. Wo be pene ama na wa. Wo be kan se dabi. Kidowa, o ti abo, dabi ya wo ba ne kukutu aso nkofa no. Enye ya ho sa. Mami ye hu kasa de ayen kaso. Enkroma ehema konfo. Ade di aba. O mami ho mete. Chinchina obeware me. Mesoma ka kire wo se wunya sika pa nkroma. Menti ase ne menti ase china. Me fa ha no osame. Kasa kire no nyasa da ko me di bo be kwala na. Wo de oni ma wo ni agro. Tie mama ka cha mo ntelo. Wo ti abo. Ankunu me wo be ma. No ho afa. Na afa adan. Me chede wo ti gina acho. Chede wo ti enwura mu a wo twa akwabai. Wo be jaguma ma wo hu sha ampa wo ya adwuma. Afa adan. Me se me mpe no. Ehia ni nti me mpe no. Me nkofa bia mra. Ohun. Me nkofa nkroma mra. Na wa sa ye ohudua bro ni down ho sa be di matem. Menya fa be twa me mpo ma kwakofa hia ni. Bi tie. Chede enkunoma wo si a otie na ho afa na chede o ti gina ne na ati wo no. E de o kofa ne ba. Mi a me ne be ta ati akata. Me ne be ta ati akata na maboa wa ma wade anu ayeye. Oche. Abeboa me ho na akwakodo ana so na abekakopam. Pa bi jejeje kakra na minya atie. Si a metese me boa. Lenu anko tumi ni ama anko yimi chika. Akọ wula me dam. Tani na akọ tuni ama akọ yimi chika. Wo be hunu. Wate, mama nkuruma ba swaw abe tabru fa wa mo jaw na se brede. Me na me ka kire wo. Asemu. Abam. Edi nko na metifie gine me ho a. Abatama me abetana konkoni ase ya. Nse fi o nko na atifie o. Na me nko na meto wa se me bra na manda. Ban se wa adwumi be doso. Enti di ntipa na de me abetana. Asem na etiawa. De me pese me kan nyina ne se. Ese kokoo no mia me ne tua. Ese wodi e so che me de no. Yes, me ye adwuma. Pese me so me tra ma hye. Ese me pa asase. O pa asase. Aka de me doso. Na o nya asase o bitima asa do aka de o do ye. Na adwuma be na me de. Na so de be do bancha na bo de na de be de. Ese kokoo na
What's the video cocoa? I mean, Pessy cocoa now, since in this cabba cocoa. Now, do you go quite for the over what do for? Send me Cassie for cocoa for na me, men quite body fool, and I mean quite banky fool. Now, so the attends a cacrabia mediadia, met Median and chain. The young Macoco too. Nancy Sensuno said the old easy caution, and I'm a pessimistic, say, me penny miss slow, no near day, and call them. Abrabo, dear me mabo, any dear yapon, and say, they say a woman away there, and Yandocro. Ye crana a ye near 4 crana sebi ye free of chrome crano, a snowbian and dear. And no crap. They make a what master. Oh, me tell say, father. Entino Obana sebi, udu any tune so I will fan and say, what dear in an. Or no, won't me wow. I yet ah, and you went into now, me free if you to have a better. Eh, no intra. And Namisa Simmons and Simpson we in Suntino. Oh, baby, Ujina crown sebi. Unina ye. They make a what master. Me cheaper. Aha. I ask some Americans say, oh, tin wait in a year. A bab wow, a bob boame, a bab wing in a sunset. Mimim call Genedia. And now make a cram me who will be asking me. Yin say, I was a dear knee cried at 20 passo. And there no crap. Me bois, Sapper penalty. Nanka, Aquaba bar, so a bar me doninty. Or by Sabia on your mamma, but when you will bush me. Who do a mano, pepper, or entina or fine, I dream pay crower. Me ya, send panu o Timma, our many pano. And more person the boy pano. Onu and or do Musafa with Yaunati team. And until it's a wood to me, abo a boss ropo. Abo a boss one, and when the way wa braba. Sebi, or one a bed witchy, and then Sebi, oh bob bra, and then my duchy. One more bra, now so one more bra. Okra when you will be paying cream, she acquire fast where you may be more drian with you. And maybe see a bro member them. Abrabunti, she say, cuckoo a cosso, morning come, and no Dutch. Just all managed and so to a number ye, now you be baby pegina, or no one can say perception in America, and never baby or could ye. Manuko Nature winning, showing China head the wabra bar wobble. Nashasso, Nenuna, a pebble Dutch. Would you miss Row? Miss Row. You say many yasan. And then me do witchy na me how. Oh, Mate. Wakasa. Na who say you have a friend, and so I do not doubt you know. A bob bill. Only me answer. If some who say, on permanent we are here, and I won't pay me so. Na I give a quite a hammer say, tell why you be a me just say what Damakuma so. Anka me dochewa senka chewa timasia enka me koko foni nyina anka me de beche no kama de beche no ama wumpo me de wa chewa senka wohia adwuma bi a ama wonyama no nanso so no se de wo kan em se de wonya ye no wa mpe de ope ye no so a wanya enti afuto wutu me no de me de kwa adwuma de o kan ye nyansasem metie you so ba no so ope okra na ade no so ompe na so nanka bebo me homodin bia san ko betemase en so me hwede akeka ko ni ba bi akodi a na de wo kana se me mama ni komadwuma ho ebi se wadwuma be sai de ana wadwuma be fun sa de ma wo ile kra nya wonko be se wo sika de wo aburu no wonkoko to wakasa sisi no o je o ko adwuma am ya fa yere o ne se wo betena fi na wonko adwuma na me say ye wo kana mato ase eno ano no me so mato ase na mato ase ntu de enti ko adwuma ne mfa yere ye wo de o mo mfa me wa me uska o amuro ye se wo aburu akon kokko nya no ye ko fi na